Me don't feel more about Edward Tuma GH as a social media trend. And when you go so I will share media just for any Empress Anne. A memenya creature back open. Na owo eya dibia yesi esenyamansan kom onipa bia e dance boasa den ko a ubewu akọwo krachie na eno na mpanifo se dotie ebekọ dotie mu na eno ye hwe anansan eye Kumawood actress no any actors no kamia yese nansan no ba mowu adane nani de ahwe hono mo a enche ye kra na eye prophet Bernard efri mu Bernard nyako eto anananom ewonsie do titi nso abasin eko na eno na eye tutu na nsen a wono nso eko ne krechi a omuko jam no ko di ni 1 week kama ena me no kase awrehosam asan ato eye Kumawood fo bi mu a wo twa ejajuo na wo suo no wo bisa se eden na esi eden na aba den na ekoso na afi 2022 die ba mawo etwa nani aba behwe eye ye camp se ya wo twe enipa dodo na afri eye nsem ewo mu se onipa bewu de nanso owo bi wo honom na ba na abompo firi mo mede wo kase eye actor ba ko ani din abetodwa se ye fe no eye Patrick Safo osanso eye evangelist abrantia ni picture eda ye screen ni so kama be ma so no fe enwi abodwe na abrantie eyobi a wo hwe sinitwa mu a wo ya ade yie ene eseba no do de wotimi di ni kama eba na sofudie nso dia ene jai esanse eye ne line ti ene no odimusa abrantie atoa nananom ewo ensiedo asesei na busua esu na eye ne namfofo a one omo ewo sinitwa mu nso etwa ejajuo na abra ne nyanko brebo ebe postu ye edito eye social media yisuo ema amanfo nyina eno wonte ne nka enti no obi anim so wo ho na ebia picture ane caption e ka ho ba ye no ebo nipa dodo na pusa na se no wo tie owo se ade ampa owo se fie ampa wo kyeremu a odeto no mo obo kyese eye Reverend Patrick Safo akoni krechi a woman no rest in peace na eno na mo amanfo dodo na pusama comment e ba ye de enye asam keto na awrahu yie won a wonim no ne nsem a wokan de fa ho na hu se eye Reverend Safo Patrick ni we die fuga na fuomu Fugana fomu papa especially na dwuma yefo a woni omu etwa eye movie bi na eno na ebusuan so entimi emfa ne nkiremu se na woyare anase wayare ache ana wanyare empofuru wo bi na ato no anasa kwanhia bi no wanya ede eye oguoi ede aba enya de ebusuan aba bekasa na nso esanse too much wode yen na wode asemunti ye de ani bewrewre mu ana ne ekosi ye ne ekoba ye nam so a eye papa yi akọ ne krechi ne ye de beba abesom ahwefo ewo ye channel eso na ebi nso ekeka se ente ye na putupuru tutu edekọ ne krechi ebewi ase no na wo kire se wo fem panie nhwehwemu a wo ye kire se eyeduabo na anam so amobi atu na duro eno ntinu wo hu ne se eglutuo ya na hofo ne ebi mo eka ho asam no na efri industry no mo anase efri nyankofom anase efri fie no wontimi enchire ebi so ekeka se eye Reverend Patrick Safo die eno so ebetimi ayebia esanse wopo industry no a enipa dodo na di enikan epese wo ye celebrity dodo na nso na yusu enuro ene ade a wode preposition wode prese wo benya kwanya ne yusu omo ede omo etwa sini bie se ne na no Mr Beautiful ko twa sini a yamfa ni din anase yamfa ni mfoni ama meto ba na so ebo ne ajeje no antokwa ene jai ode kuin ebia na ebi na esie enam so a obi aye papa isanda so ye de yentimi nkansi supi esanse atesam de ade ye bon kwantin kopi abusuafo mu ne ani omadi nkomo ansana yetimi asisi du asesa na tie ne so eye Patrick Safo akoye nyamedifo a oye reverend na ono nso ti ase nim de da se onipa wu a onipa ya wo ba sase so a eye den ya wo bewu no ani Christopher wo de ya na ye hu se ne mra na aso na Erade afre no esanse obi wo hono mu ana otenase edi nchencha anya na eye Erade heaven a wo pa kobi wantimi anko esanse abrabomu apinisie nanso yasra se yen Kumawood fui ni esi wo hono ano wode mo anso mugidi se ano
papa enti yema ebusua nyina yakọ ene adofo sinitwafo yema mo yakọ ewo mu se ebi wudie nanso wa ne yewu ebi nso ehyemu a waba abehya mo ma na wunia wo mu a no wahwe ho yie no wahwehwe awurade bi do ho akọdom no wutimu na wutu nnuro na also de obeku nkrofo asan nkrofo life ni nyina ne se wo de bepe position na wasakra etu hofo na hu se edro die wo bedi tumi no ubenya asase so enye sika na so no eye den se den a ubewu akọ 6 feet a wonso obekọ akobu atan enunti ye de ani bedi eye papa yi ewu echi na na etuemu bia ye de ababa besommo ye wo all the social media platform no eso media mejeswa ene Empress Ann ememe nyina ka etru ba kopanya nyame yadomo a ye besanye share bi makra. Plus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a chair for a quadruple awadisium, any air conditioned room there, a band media law, advertising, camera handling, and a marketing there. And then location of a coffee bad junction. Fanamba ne boasio, na wankasa fre, na mo beyond that one, na mo bin kasa me frama, wankasa fre, abati. Plus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a chair for a quadruple awadisium, any air conditioned room there, a band media law, advertising, camera handling, and a marketing there. And then location of a coffee bad junction. Fanamba ne boasio, na wankasa fre, na mo beyond that one, na mo bin kasa me frama, wankasa fre, abati.